St. John's Sehwi Asafo eno ya resabia ba ko ye wo ehonomo na adwumanfo mo hono mo chiemu abia ya so wo akora ketekete na se bia yade bi wonu wo so de kwato de ka ne se NICU no neonatal intensive care unit no wasi mfidie ni akade wo hono akwada no mpomko de beje ne nkwa no eketwa bi timpanimfo nhwe no mrom bisa be ya obatan bia na so pemfo kwa wo so a ne ba no ne nsa ebetumi aka. St. John's of God Government Hospital eka ayaresabia enyini pa ewo Sehwi Asafo ewo wi osomensin no emu na ayaresabia kese a obi yare na se opese wode no koba bi fofra adokotafo ehye se wonfa no enko ho apomde adwumayefo yi ekire se batan bi awoka no na obewo na abofra no eyade kura na wo se wo mo ede ne to babia motofo a wo hwe wo mo a na akoyi bibi wo esanse emfidia wodo a wode bedi dwuma ewo neonatal intensive care unit no ebi enni ho senior nursing officer ya woda NICU no ano Grace Edumenta ene Adom kase etwetwem komo editu just say for standard yenyen do standard because as we speak no here machines be or to say ventilators and monitors ebi ni ho for now into say nya such babies no cry na mu here those gadgets na was still you referring to standard yenyen do yenti ya this said there de beto abain Ghana as a whole and them say obi biara won mo bia obetimi di aboye no they should come on board na umbe boy na intimi raise unit no to standard a pese enya. Dr. Ishen Joachim ene ya accountant esanso ye kasama former yaresabia wo kyerɛkyerɛ nema wudo bi yaresabia no hia ebetimi aboa wo mo apomode mu nsɛm akonkan here incubators ane atikasi ye hia da ye NICU no eye efiri kase a ye hia phototherapies no so any radiant warmers ye ndama obo mo fa no nya ahoden biara nka wo hia anu ye tunsa afra ankranko biara enye biro odika na ye sere da maji and the menya men hane de se obanda men ye doctors mpanyifo a wodi mu wo ha specialists ye pediatrician specialists wo ha ye wo nurses ahon so wo sua pedis hunyimdi nti wo hina wo boa ba se mfiri na ma hina ahoden nkoti ntumi ye Hospital Director Dr. Patrick Bone and so any Adom kase etwetwe enkomo adioka to aso enie. Most of the time the patients that come here, the babies that are delivered need care after to be able to survive. So almost an average of 50% or more of the babies that were born here that needed care had to be referred to Kumasi. And that necessitated the building and the construction and the conception of this facility.